Abo nonsia. Ahaya SOMPA 106.5 FM Accra. Ghana de Shimaima Yamamunyina Chi Ebrason say yedin na KJC Company Limited anopa nonsia kasebo yede soma anopa kasebo ifri SOMPA 106.5 FM Accra no enam ye headquarters ewo Kumase eye SOMPA 93.1 FM Ayiko 100.9 Adamfopa Radio ewo Paris France Takwa SOMPA ye 101.1 Takwa de SOMPA ye 103.3 Tachima SOMPA ye 106.1 Sunyana SOMPA ye 98.9 in Kranza Minsonum a SOMPA 90.7 Doma SOMPA a 101.3 Kingdom a 106.1 FM Decoder so baby radio one a SOMPA FM your Facebook page a SOMPA 106.5 FM Accra and a YouTube page and so a SOMPA FM live your website a www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio a Kaneshi Market a womo apitim Doma FM ewo doma hinkro eno nso eye 100.7 FM awo mosomu ekoba simpri mu bema ba woton adansie hu niema ahyase ene awieye wo mo eboye chidom adansie hu niema ne ho ena wobenya Tontina 74 Mr. T74 enu ye immune booster papa ase wunya bia ebetimi aboa wona yare de wona ne tonkwanta wapai Leicester Ghana Limited the Young Toothpaste in the brush abantia no pewa sorry chichi wusin na wo chichi wusin na wo the Young Toothpaste and in the brush no na echichi na ma wusin enya hoden just hot kenke dokuno papa bia wunya bia eya moton 3 Ghana cedis pe eya wholesale dokuno wholesale kenke waye ne wo party ahodo wunya bia beboa ena Medima for Herbal Center Dr. Tamadaso eno nso betimi ene wo akonakra na ensemo yede esomo no pe didi makotene no ebini empenese abosoba na ma ejapaye Ghana ma mpene abedi akire ena sese woje ne nsembo ye ka de abo aboso pa ma reset agenda eye adwuma dodo na de ho abasobo ebono Dr. Bernard Okoboy emrebi etwemu no yoswafo hwempom de nsam so na wode atodwa se Ghana fo mu kɔ Burkina Faso a wo mu kɔgi wuo no hwene yamfa anye amonosem ene wasan kasa bio no wose se empani ho nyina no apomudimo dwuafo wo mu ye adwuma se wobeje nkwa ene akrasi ho Honorable John Kwajo Japan oti regional minister na samodiato Ghana Police Service anim se wo mada wo nsoro wo mutonkwa wo munyane na wo mfa mranya adwuma na wo mo titi motorbikes so ne tricycles no magi krom ho afa atu trasam na emra emfa baabi esese yede to no yede ato suene bi wo bra kire senior high school de na no esi wo apuema ntem bra na nteko ekoso no we na athletics na wo mabro no make say woda ya sabia Oman na won totro so ye president nsoma ahafo regional house of chiefs berima ampemo tosom ye nsa de afutu ama Newmont Gold Ghana so wo mommo abanju medie ne fa ne community mining no na wo pa kire sei ene na wo hia se wo mo de encherekere mapa ene beba sa tomra hye bedwani wo de 500,000 Ghana cedis akade ahodo ya asabia niema ene afi court de e de akoma wonmo e hosuga kope America mampanyi Donald Trump wo pusu no biem ekwan beso ye de betum anim anopa yi abusua we ne nuanom ne aboa no se no nsi abremu kase ebo anpa na AKOSUA Company Limited wo de adanse ho ne mapa aso yasene akenkanfo ne triple man aja apam dada anopa me ne me woman die nyame ehira no AKOSUA ago aboagye wo betimi so afra me AKOSUA ehira afi abusua ensem no ne nkyire munie Ghana mampene His Excellency John Dramani Mahama ene sana woda Ghana fo nyina ase se aba yetoma no 2024 enam so ma wosono koda chiri no ho a ene se wosore ye na ne so biri no kura no pusasache no wontime nka ne ho mo munwie no sankunimudie nyina ye adwuma woda Ghana fo ase no wobo wo mabaso a enya de obetumi akọ no waja na boso wo ho ena dodo na twitwa wo mo nebusa se aboso obenya no wo beche se na badi akire professor na opoku agiman won kasa kom nanso sade empani kasa ahwene pankasa no nokure aboso ama me na bo ebansi yo nwenta so ne nimdie mu ene biribiara wode ata nachi adoma abo amankuni mudi a Ghana fo hunu sesei eye adwuma no wo bona baso pa
na ene se mempeni nkan no afoforo nso enhwemu a wono mayo de aba beto so se ohwe maame se de wosi hima basate se ababa wo afi ne wosi so na eba ba bia wote ne hwe eno di adanse pefe se reset agenda na ye adwuma ne nne enema ebo aba fom petrol so ate afi dollar no wo hu Ghana sidia no wokotokoto no a ni nyina di adanse na Ghana fo ebo na baso yi no wo musa ba be kire se mpo wo hwe amampanimfo a aba besene koyi a wo de wo mo toto ho a ne edikan kura yenya Ghana mampani abade akira wo ye obani nanso asa ne dwumadie no adanso kura eno di adanse se wo se ye bom paipa edita nachi na fe ye sanso ebo aboso ede mano na mpo se to de edene na ekoba se wo no mpo na eso mu a edi adanse se de enimoto no ene edene to twere no ano wo betumi ayo ntire sanse wadi kan yobi na de wo yo no so wo se abasobo enti mono ene ede mano meka wo se ekoba simprimu be maba anopa no nsia kasebo ena wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra enche kura na bede di se Ghana fo bi omko Burkina Faso wo mu ye dwadefo ntosu bi ne wo mko akoto no ma bedi hu dwa e wo Ghana wo mu duru ho ena extremist fo ne san fra mo terrorist fo ya etutra se mo ne Burkina Faso aban ekono wo mu chia wo mu hyen ena wo mu gina mo hey obi ansi fom afedi wo mu matuo so adima yawo dimakum pa enipa nwotwe oma bomu tuwaku womo aka epreprai ena eno de nyame ya adom ya mo so de oma ba bepie Ghana ha eno na asem na ba na Ghana fododo na edi hu nkomo enam so ma Dr. Bernard Okoboy emre bi atwemu no yosofo a wo hwempom din sem so NPP aban amamu mu edi atodwa sema Ghana fom fa nya amonyosem na wo ye fene de fene security threat no na se ye bombo no aka ye pa ne esesa aban eye ne se aman ye twa ye ho ahia etutrasem ekoso a ye ne wo mu didwa ye ne wo mo konakra na no edi ne ye be ya de hye betimi abo wo ho ban na sa ansem no aba no na we ya ye say no obi etinetine nsa efo obi so sa excuses no emo akura Dr. Bernard Okoboy si ade na esi na awre ho papa etian amonyosem kura de ye nto ntwene ba bi kura ne ye ho kwan ye befa so a ye de anam obesisi ye na beboa ama ohaw ne abinidi a asori ya ma ye twa ye ho ahia ebebetimi aka oman Ghana nam so ama innocent Ghanaians Ghana fo a wo mo dwene wo mo ho wo mo kwa kodidwa emu nwoche ahye wo mo nkwa ya wasisi ye amonyosem ne firi mu pe na de ye fa ne security intelligence na ye adwuma no mu hia eso ne so wurawura mu ahunu ne ye wo mu ene ne ye be ye de abo ye ho ban a eno betimi aboa ama mu wo no enye kwa efise de nyansa po bia bra ye na magana nso afa ne ntoma pa efra ene na abusua ye toa so de wakwa kopiem ewe sueduro ene na afa obra kire senior high school suye ne bi na anu ya wada wo mu ye games bia na ye mirikatu nom ne ho ade na ene se wo mu ye saade ya duma boa se emabunu no de nyame de hunta wo mu ewa agudie mu beda adi ebi ne mirikatu ebi ne mbobbo enom ne ho ade o hwa kuturuku na wo mu ne mo short put na wo mu pagya dade kurukuru abi to ene emu javelin ne long jump nyina wo no mo yo ewo ho na ne se wo mu kokoye we no sade na anu esi wa poema ntemu enam so ama school bi no ya sanhyen wo mu se games kura ye toto anka ball mpa ma wo mu nhwe bi no saa na sesei obra kire senior high school ni sue ni so wo mu de wo mu nsakokeka no na Sueduro School of Business so as busu for no bi na wo mu kohia wo mu nso ba so kwamu a ye de nsakokeka kura se wo he video e circulate on social media wo mu de abo kura abobo no kakra ne aba ewie a waye mere no omma no so edne ko aya sabia enam saya so ma ampara wo mo hwe no enti achachefo ewo sukuu mu ho ba ko na ekyerechire mu se asam no ba sa no wo makoba police fo amane ama nhwemu ahyase a ekoso ewom se wo mo hyeda nya obi anche no de na abamu ano nso a wo mo de wonsa keka no de aba abobo no sesi adokotafo agina no so ahwe no a wo beka se ne ho yada na wo bekoso a no wo de atompanimfo anim se wo moma wani nkɔ ho na aye ko aye no eyesa anhweye na de edi be firi akiraba no amfa papa amma Meka wo sen na KJC Company Limited anopa no nsia kasebo na wutie free SOMPA 106.5 FM Accra container 74 mixture ejine tata midimafo herbal center emano akwaba Leicester Ghana Limited de yas toothpaste ene ne brush so egusu a ejina akagina mu na just hot kinkin so kasa wedie ekoyie no ene ye de sommo anopa na ye koye ne mu no honorable John Kwadwo Japan wona ne aban so afo ene panyini a wo hye oti region wode to Ghana Police Service
anim se wo nsori waka said ye be ya motorbikes na ahodo a ye chi ewo oti region ne mpotamo e na tricycles no manfo de ye adwuma no obi a be hu se ye wo document na sankrata sam no edayie ensem nyina ho aba behia if it's a driver and vehicle licensing authority aye friend DVLA no wo mo aba be bie ultra center bi wo gi asekan a wo mo eye public private partnership PPP ni bi na se aban ni ankronkro dwumadi ye friend no Takos JP Limited for NINSA anti-driver and vehicle licensing authority DVLA for edi se dwumadi bi se yaba no mo ya de wo sra ne se esese wo mo hye se sa motorbikes ne tricycle no a de obi apa bia no ye no oti region no ye betime bugu na pre ne ye behu senkrata semefa wo mo nyina no esipi esanso esita. A center here, the police should do the right thing by, inspecting licenses and everything that is required about transport and about licensing of vehicles. That for that matter, they shouldn't, underrate it at all. They shouldn't, give chances. If a car has to be registered, it should be registered. If the car is not registered, maybe if it is not, hasn't paid duty, it should pay duty. Everything that is about driver's license and associations. Enti a driver for one licensing ni nyina no eka ho we ye Honorable John Kwadwo Japo ye oti regional minister no na wo wie ye no na dwumadie ne koso ne chief executive officer dema DVLA Oro Julius Nikwe Kote wono obo amane se we kire se reset agenda no a omampani his excellency John Dramani Mahama di ye adwuma no abamu awie aye adwuma e de ama oti adehye. We were trying to see how some services will be added to it or attaching or anywhere. Don't let anyone deceive you anymore. Every services of the DVLA will be rendered here. From A to Z, the Municipal Assembly mention of the services. Everyone, because your MP said if one is not added, attaching or anywhere, don't let anyone deceive you anymore. Emma will be another will be where you already Julius Nikwe Kote. I want to know your opinion with the DVLA. No, a bro mobile omo ultra center with Jasekano. And was say, and say, be a whoop, we say, upgrade the Kuta will be a Ombay Hojima, driver's license and no renewal of driver's license and no Kenyemu and also Muyajuma, a spy driver's license by Yajuma. Just say, Bibia from A to Z, no Ombay and Pepe. It would the answer say, Wobeba Hoba or Makachenwa, no more I am Hojuma, Nana King, and a diamond boy ever dying. SOMPA kasebo sebremu kasebo SOMPA de no a eno ne yeguso a yede ma wo Facebook no so Rich BITMISE de na mu to betime akono akwa bi wani so na wodo wadwenkyere ato ase na yefefefe sa brekro na wo che na anu enso anya bi ene sharing no na ene se empani ho e wa ya asabe ahodo mu a eduba bi na timamufo ede bo empanimfo echi nyina no yewra Bernardo ko boy doctor kane aswe ho no wa hwe pen wone yensa ntwerofo adi nkomo ene wo bebobo so ache se ene se empani ho nyina no wo muguso ye adwuma sa pomoden hwehwemufo na etoda akura a obi wo ho ye ne beba bedura ya asabia ho no na nema aginsemu no wo da ambulance m yetimi man na oxygen e wo ambulance na mu ehwe no akopem se wo mbesiesie akiri enya baabi dina akoto wo mpa so na wo mahwe ne yie na sansemi a wo kan ne yensa ntwerofo wo ho no e wo saa empa no ho no wo kan ne sei. Medical staff went in, checked on the patient, looked at oxygen concentration, realized that this patient needs oxygen once you bring her, only to have a situation where all their oxygen outlets were being received by another citizen. You can't say that let me take the oxygen from you and give it to doc for some time. So their suggestion was that we communicated with another facility. They have an outflow, so move the patient. But the mistake is that if those watching, both relatives, all that you've done, they have no idea. But if you had even going in with setting another line, like a physical intervention, like I call it, do something, put in a few things and enti doctor we ya na wasade beto so chese wo bi ya de na bedura ya sabia na bi a wo ma wo ho no entimi nkutem kwan a wo mbefa so ada na kire dia kwa akoma foforo no se ba se wudi kan hwehwe no efirifiri no ansa na mpo wa chese da bi momfa na nko ebi ade so sen yen so a ema wo mo a wo de hye no kura na komato won yam so a doctor fo ne ye de wo mbetimi bia na eboro won so e na wo mka se yemfa na nko na mom se obeduru ho se da bi monsan fa nkwa na we de yentimi nsom no
say basa ha adwene. Relatives and family would have been happier if there's fiscal intervention. Two ways: either you go in there, set a line, give an IV fluid, give some chest dilator, something that would end the situation before writing a report that we are moving on the care to another place. So the optics is important. That's why training is good, because a young doctor who is looking at only the management plan will tell you that these are the 3 steps I have to take. I've done that. Meanwhile, myself with my experience knows that without a fiscal intervention, you are in trouble with patients. And I'll end with one example at Chebi, where a patient came very bad and virtually got in almost dead. And I asked one of the nurses that go and set a line. He said, no, this patient not benefit from a line. I said, you set a line and put a fluid. You see what will happen. This patient died. Within 3-4 days, the whole family came to the ward, come and give them food stuffs and to thank them. Why? Because they made an effort to save their patient. And that they they said they knew the patient was in a very bad state. But if they had not done that, we were in trouble. Dr. Bernard Okoboy kane apomuden so afo na wakasa yi. Abusua na enese ne yedi afofi nyina no. Unum san totoro so na womba edi afahye no na ekoso. De atune din se apomosu ba edi afahye no. Eno na wohempo progina simpie so asemtia na edapono so eye mining and tradition former goodie to ene amamene ne amane. Eno na nanase aban hye ode aba community mining no. One day ka ni monto ho na wo mu di djuma wo mu mfo wo ho nhyem na nkyerɛkyerɛ bi e wasatimamufu hunu e wo saa gudie tuo no ho no wo mu mfama na na twere ko ampem ya wo toso mienu berima wono na kasa yedi otoso miensa eso de community manning e ba enya se kanya sin totroso ene nkuro no atwa ho ahia no enyina e wo ne kwampapa so na na no dia distre e dia ma ni montofo se wo mu mfa e ho ka no ebrebi na wo mu mfa wo mu ewe hu ni mudie na ye mfa mo a minerals commission na saa de no enye ye ne saa ni tu galamse ase na wiye no so afo a won na hwe na no mahemfo afegidie ne amamere ne amane ana afa apapa amamu ne nkurunkuma mpuntu so Honorable Ahmed Ibrahim won so kasa wase. The people who forget their culture are facing existential threats. Na community yentimi ma ye free ye mambre and amani. Na development inte na ye shepa. Ihu na oya trini is the nana president. Adenti ntabuo ye adia leaders bebre esro na ye ti high table nana atimi abunkunta sa new month sikaka kra minyaye ene miame ni mimamfo etiaye ya Eni awoti ye Honorable Ahmed Ibrahim, Minister for Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs. Wonwa ena wakasa ye okọ bono afa wonso a bandane na afa ena wodi ne djuma. Sa tomra sebedweni Honorable Kwame Lukoto na wakwa yade bi Eja Maxwell ewo ne mpotemu se wo mo sese en ho sika 500,000 Ghana cedis ena sa ton wode akwa district hospital no titru de wo soga kope eye enema ne akade empa hodo ebeboa ma ayasa papa etimi akoso wo wie wa amana nso ho saa na wo mo kotwe wo dabala eho nso wokoho na eno nso wokokoye wo maye na ni nyina echi no ne nsentwerofo edi nkomo no wo kyese ewo mo se wo aba mu na wo yowe na nso wo mo abibi wo wonsam na wo mo nso ka bi ebamu eye nkakra de aboa ankampotem ho betum pompa titru ene asenie mu eye mranum ene wo mapomuden mu ne afofora aka na abusua wo sansemi so no ye na ye hutia wo bra ye kwakwaje aboafo nkrato na ye wia ye ba besen ne yakwa amanone no Greenland ne ye beko mampani Trump so ka so obeje ho ewia wo se wo de ayasa bia bi isi ship so akọ na de na Greenland fo eka wo de enkomra we ekoba simpre mu be mabade adansie hu niema aba na wo mo aso ate se wo pa adansie hu niema papa na KJC company limited no it is wo pen na do apply with building wire cement iron rods any roofing sheets ni nyina wo ye bi free delivery and wo de ye adwuma na free consultation wo betimi am wo futuo ne yakwankyere de wo be ye betimi aboa wo it is wo nkran anase wo komasia eno no se wo frɛ no 020 435540 020 4355
0540 na ekoba simpri mu be maba na waboa eti pantan jo bensa paseta no so ntri bo ho etimetim fomesa asama kasi wanchi to ase kaso depo abija nkwanta achemoda nyina hi takorade sunyane kaso papa se number 1 techima ni epokose ni Tantra Hills ni ekwahema ni Iron City Boshan Bremaya Kotema adade ntam ne nyina ekoba simpri mu be maba eton adansie hu niema wo ho a ebetimi aboa wo eti fani se sia wo 0204355040 aya 0204355040 na yentu fo kwa befa so wo besi wo dan a ebetimi aboa wo anopa etwitwi wo se ansa na wapie mo amompa musi twitwi no twitwi sia anopa wi ne enumere nyina wutimi yema ne yeyie wadidi gobe na afa wo hanu wanu mu nyina no na wo se no so aye kokoko wo de Leicester Ghana Limited Young Toothpaste ene ne brush no etwitwi wo sia na wanya wo sia bro wa ye wo si yankasa eti enya nwanwasa abusua ne nyina ye frɛ na maame ne papa ne nkwada ne nyina abusua nkyemfa eti se wo pe white ne na wo ho na ama wo se na ye fita heba no na wo dodom ne wo hia ne nyina na ye ho adwuma ena gel no nso ewo ho eno achi ne total care ne de wo techere maso ne baabia na ye ho adwuma wei eye eko ba simpri mu be ma wadansie ho niema no na Leicester Ghana Limited nso ma wo Young Toothpaste ene ne brush no na wo de aye adwuma Young Toothpaste ene ne brush wo so ya no pefe wo se mame ha de na sere mame ha chichi wo sisi a eye Young Toothpaste ene ne brush no ene bedi wakagina mu bomodi ansa won kran wo be frɛ 0501619588 0501619588 kuma se eye 0501390338 aya 0501390338 T74 tontina 74 misha yefani immune booster papa T74 echese yare bia beko T74 wo ye obi ekroto ho chance na ewu echese immune system na ayemre wo ye obi a ulcer edu yefrumu akoniaba echese immune system na ayemre sesi ana infection na enyaw wo ye obi anadwo bia wo junso tentem echese immune system na ayemre enti de wo hia eye tontina 74 misha T74 titi dudo no ene ayi nti sensuo ene de DHC afra ena FDA agiatomu eti we de wo bia no mu bie no na eyi ehu adwuma na yenya hoden T74 tontina 74 missionie edu papa nie wo pe bia to wo kanshi drug lane kuma se Ashton Kolina Keba ehonso wo ginam friend 0246073498 024 6073-498 and 0501628931 0501628931 Just hot kinky hot just hot kinky 3 Ghana cedis just hot kinky kinky ye wholesale dokuna ye 2 ni akwakoton dokuna ye 2 ede ye party dokuna ye 2 ede ye ye dokuna ye 2 ede ye wedding dokuna ye 2 ede ye kinky party or office just hot kinky 80 Jones bread and pastry se me mo asonte say wo masesem wo mo de just hot kinky basa de packaging aka ho etu pese wo mudi nkruma ne meko ne hyeto wo mudi de nyina aka ho ma wo na wo mudi fish anasa sadi kura ye ma ho a ye be ye na wo de serve wo just hot kinky dokoro ye hotter ye de yellow corn no vitamin A wo mu no ene ye de ye nti wo di dokoro no na wo mpom de nso ye adwuma eti Jones Bakery e wo dome commercial bank echi ho wo kinky experience na aye easier healthier and more profitable friend is here e wo 025 6068832 and 025 6068832 just hot kinky hot Midimafo Herbal Center Dr. Tamu Dasuniye Midimafo Herbal Center yare manipa ye mobo Midimafo Herbal Center yare bia wo nedro bia wo yare a esa Midimafo Herbal Center brane mfa tamu nto yare no so e say yare sane de yanso so ye tu ase prekopete sabanche no Midimafo Herbal Center Dr. Dujemfi wato nsafra se bra pokwase mayira na wodam Midimafo Herbal Center no na wo kuma senso abu akwa gogo gina mu ankasa wo fa baabi na adwojo sisi yare wo kotodwe diabetes prostate issue hypertension kidney failure emane mema mo pa wo yenye okapre wu ya no aba bede Dr. Dujemfi ase yare aye krankro ye betu ama ho ato typhoid malaria ni nyina ye ho adwuma ayare sabia dan kakraka bia wo pagya ne fe akono wo pokwase mayire woni boso say hey enti clinic no Midimafo Herbal Center no enti friend 0244 774282 0244 774282 na 050 0727215 050 0727215 we ye Midimafo Herbal Center sompa kasiebo ene wasugu so wutie fi sompa 106.5 FM Accra ye ba ye be kwa America mamu ne de aka nyina ato so medo edran
no pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o ado na so ni se me the Yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite Yas herbal toothpaste and the brush aboa me ama sesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na won hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens Yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se afei na Yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and the brush, Abusian Chamfa. Sawo pedudu tu e won kan ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas toothpaste mo ahodo, and the brush abedwa so abeboy. Tontonte, yan no sane afadwen. Ne afadwen ampa. Say na nim se brebi beba, ama tonti na 74, opa ye ne simple. T74 abeye dru. Tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no sa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho den. Tonti na 74 yinso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hoɔden mennom no dabia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoɔden ne apomuden ko a. Wokɔ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a ɔma nufuo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA agi adwadie nkratso yi atom. SOMPA TV Emma Akatuapa. Enokre Emma Akatuapa pampa busua yenkonko wie kase no ewa amanone na amanone US abrochima ne yekọ US mampani Donald Trump watchro media no so se onante wote se de SOMPA 106.5 FM Accra yenenam ho Facebook ene SOMPA FM live no a obekwa akohia sa right type yi na watchro de akwa akoto ho na wode AI aya ade no fefefe shape a hospital wom no wo se wode kọ Arctic Island no so Greenland ho no wode ayare sapapa akwa akomate mamufu ewo Greenland na wotwero koye no wom se woni motwero yenso ye ne mokenkan enam so ma wom manso afo James Frederick Nelson wono so atwero bi e de akoto enemu nwoma no so no wotwero no nora no wo so mampani Trump ne post no wom ahunu na hunu a wom ahunu nyina no so no wom sa adanase esanse ukọ Greenland ne na afa wom a wo hotima mufu ofiri nkura so kosi mpani so obi akwa ya asabe akwa enti wom hia se ye de ayare hwe foforo bi efiri baabi de abre won enye yade bi na ate atese ebio wo kan we wie ye na na wom bambo so afo travel land person wono so ebe twero bi to so na wone nsantrofo nso kura sa di nkomo podcast yi na ne nanenam no wo chese eba apomuden papa timamufu ewo Greenland wo munya empo de eburo so kura wo muntumi no ewo Greenland ho no na wo madana mademak na wo nso ahwe wo enti eba yaresa de a ene wo mo ne kakura na de ne na media no so nyina no wono wo mfa so bo mo pani bi na ye wia beka se bia wo mo akasa tie mpanimfo na wonde wo de be se AI se AI na wo be se de epani bibia de ayeye sa ne ma no ede ababeto nti se wo mo hunu ne sa wo mo mpra waso esanse wo mababoso se wo be so ntemamufo sompapa abusua no so ne yegina na no nsiabre mu kase no yede wasie nenso yede wusie no de anopai eba ye no bi nie
Dr. Bernard Okoboy emrebi atwamu no yo swafo hwempom denso wose Ghana fo bi yebo wo mutuo ebro mokọ akoto ntosu ewo Burkina Faso no mayemfa nyamonyosem na emom ne ehu se bambo no ntokro bi abam na yemfa nsisi o sere be ya maye twa ehu ahia wo mo ntokwa ene wo mapere no ebi emeka moman no ewi e wotufo esan kire se empani ho wa ya sabia eno nkyese nkwaje apomuden papa esan se wo mo ye adwuma. Honorable John Kwajo Japon, Oti Regional Minister, what they said to Ghana Police Service and him so best moda. DVL for baby woman or center with just a kindy, woman story na motorbikes and tricycles no a bin crata some enyano, woman two omososa. Said a school for the agro, a baby na danan tokwano. And ona wamodi ababetos and hey, the CEO of Bratcher Senior High School near home, and now Swedro School of Business, as we have for quarter share womosono. Wambajan Sokotano Eddie Free, Kofodia Senior High and Technical School for them. Now, in some if Sumpa 106.5 FM Akrano, FI headquarters, Wokumasi, Sumpa 93.1 FM, Aiko 100.9, Adam for Radio, Paris, France, Takwa Sumpa, Takwa de Sumpa, Techima Sumpa, Sunyana Sumpa, Nkranza Sumpa, Doma Sumpa, Mankesim, Kingdom 106.1 FM, and a decoder so Sumpa FM, so Ubenyaye, Facebook page near Sumpa 106.5 FM Accra, and a YouTube, Sumpa FM Live, your website, www.sumpaonline.com. Kanesh Urban Radio so Kanesh Market Mapitim and a Doma FM Doma Hinkro 100.7 FM na ubenya ye kama etina oni yakonakra na yene yede kasiboi esomwa no pay me die nyame ehira no akosua ago aboagye mene medoba triple man ejapia apam dada na yedana na KJC Company Limited ase woto wadansi hu niema a ubenya bie Leicester Ghana Limited the Yas toothpaste and the brush ebedwa so medima for herbal center Dr. Tamboda so ayare sa akache eno no just what king kid okro yetu na tufo bo ena 74 mesha ye fani immune booster papa T74 ya sorry su na safo kantanka bema at the tip of sports no etwaso